Matipa meni obi ati odoko otun ade odoko market oko wo triplets wo mo ma ne baako wo mo wia mienu wo mo de nkola wo mo de ne bre wo mo no wo mo kire se girl ne kire se ne niku e kire se nkola no otinka se enya ne ma no ne dia no wo mo wia bet oni oboafo oni okamafo nti wantimi ankasa e na oje baako no na ode ba fi na da bio na metiwase ya wo mo de emunu ni bi bekire no se ne wo mo kofo obi de e ya de wo ho wo kona sa wo de no wawu wo mo wia wo mo timi se wo mo ewu no bebregu ho obi wo ho ba owo no owu a obeka se akola fresh de me mfa ne nkoye hwe enti no we ja ne ho enti sa wo kwa wo mo timi kofa obi a wawu ono de bi a bibi na happy no wu ye no mo de a chill especially operation ya de ko operation dia se eno no we ya wo no we were unconscious enti sometimes ansana we ni betete ya se oba niko wo be sori a ho beto wa be ka so ko niko no ni ade obi ba wawu abekere wo se ye fe ne sen ya wo ba enti ende ya de ekoso me ne papa bi di nkomo papa no o se ofele se and ordene ba ne koto ne yire ekoto kolebu enwumre no ba fi no ti asama saman se o ma fere ni phone na jona na emergency pai e no omde ne koye anopo koye omde obi ba o se o ka che nese ya me banie wom se ya wo ba no na ya wo bani a obi a wawu e no omde ma no ne de ne yire akoti ya ta ma ne yire no we hu hye wom afa ne de no wom de obi ba e na ama no se na man no wo ska anko be for so de be kokota ma wom hyehyem ama wom hu se eye ni moja na eye ni moja but because of oni sika ni ntino wom de obi phone obi fun e na wom de ma no ma me tie reference a wabonu anya tese omo a womu eni bi no ene yesa no yenya ye ni bi no kolebu makoda kolebu 4 months no baby no home nyinsenya na wo hyesin no a wo kwa ye nuanom na ama ya kasa dodo wo ko na se one wo hu se kun ni ho two wo hu se wa wo bebre ebi akoto aduro wo te ho ko ye lab wo te ho oh wo be wia oba sesi a e je se wo mu nim se wo wia akola no a wo ni okamafo na se wo kun na abusua no mo ba na wo mo ba na wo ko won ba na wo ko na wo hu se bibi wo fi a eno no wo mu suro na ko na ko ya homo ama na doctor mi ni bi nurse mi ni bi oh wo sa ku ni pa kro ne de bibi ya na ko unconscious ene wo ba no mfa nkofi nti ahokyerefo na wo ma eni we no me obi na ma me guidelines say wo kokolebu no fi wani uko jeja ho ube fiti ya tabeba ye di fun na ebe ma ho enti me da ho nyina we ka say eh obi ba betimi ba be fefe wa si o mente o banka me si hey ya careful me be da performance me ba no me de na ikoya ade me de na ikoso ade asamba ho me de mo be kokot na maka kirew enti me da ho ya se mabodam ampa mabodam na me da ho no e che se me ni abre 4 months me si fam mfi kolebu mpa so ye na ba be me me ba ka che me se wonte ne nka me dia metema de nka enti ya de ekoso papa awo ye enya grodi se si a yensa ka eya doctor fo mienu nurse fo 9 social welfare fo nkomu podie nkomu na wo mo hye nkola ho banbo se nkola benya fie party dem not so mo so de wo mo agimbi anyone midwife any to say about fo mienu o mo ka necessary na de mpa na wo hye se aban be ye e de fa nsem do se na ban no omo ahiafo bibini a onti baby a to say wo say wo bewu na se ye de ne brewa wo fele fun na yekuta no moja emu odu nti wo fele sampa me bani nie but sanya wo dia okra na ti mu no e kire wo sakola we no enya me dia but because of uni okama funti no e say wo kan wa no tum nti sa ban na ti bibi baby ama ahiafo ne ade say wo nti bibi ase a wo de ko ho a me ba na fun amode ba ma me no me nti ase a me nim baby a me de ko a me de ko a wo mo be boa me aye nhwehwemu ehu sampa me ba no na ewu no ana say obi de na wo mo de ama me nti sa ban ne boa ye wo sa kwan ne so a on kire ya ti baby say wo ko na say we nya wo ba na mpa say we ni da
kan na wanya no dia wa hu but be de wa ko theater wo beba wani so betete ya se wo ba wu menti ase makofa na ba ene ye nkonko ye no ya ka enhihwe dia ne ade na me hu se eye me moja no nti sa ban betimi aboa ye won sa kwan ne so a anka be boa ye mbe wo mu so ya chi wo mu sesi ano dia na so sa ban enya one for montum forever one for montum forever one ko jail for life no mo fa mechire mafo ne fa ya desuade e ade e koso bebre nti we de chatokla no apim for wo mo akwawo dia efutuo e na wo de be mo efutuo ne se wonyima de one obete se wonyim no bo modia na ye frɛ ne se ko hospital continental no modro se de be ya na bibia timisi eche se me yo bia me tese menyim ne ma wo ya din me wo ye wo ne nkwa nti me tese na menyim me mfa ni agro me committee ata pepepe enso se bibia timisi nti nipa de ma bedjoma pon ena me tisi mi hu se moja etumi mi kodu ya se placenta previa type 3 wo nko fie nti bibia ye nipa de bibia etimi si nti obetimi anom ne draw all right obetimi continental all right but bibia etimi si nti ano ne de wontimi nka se me no medra na se me ye bibia na de metu ye nuanom ma na fo ne se ye kodu hospital wa ye nsusu nkasa no hu se ya ho kire yen eno ban susu nsa wonyim day 1 bo modin asa obeye susu na wo dey bo ano for wankasa wonkwa se de beye a bibini ne afra wukun na wanya wankasa wo sika wo ho wo de beye na nkoba sa ho be kire wa ma wo de owo mpa so no koye lab unya scan koye koto edro unya scan koye ene wom kra be ka sa akola na de won ni kofie no wontimi nhwe no e ho ne ye ton kola no no wo mo de ton kola no okay inti manu yensusu ye du baby sa yensusu nkasa ya kasa anya me de kra ade an doctor for ne nurse for ne ye no entwa yie because awo ya nyinsa ya ubanyem mi se menyem a mi hu awia da mi hu awia 9 months ko se mewo wo se wo hyadem mi hyadem sa mi ndidi mi no munsio bibia Mesha demu sa na sanyame aye madom na mawo a obi kra ho wo kokoma enti obeti nani na chese ne ba na mafa na maton e de na ma obi ade a doctor fo ne nurse fo ye no entwa yie ube fa obi moja na waton na ma nipa foforo de entwa yie nurse fo ne doctor fo muni wo mu ndi aban ba bia wafa wo ma ba bia ube uni wo mbedi bia no mia wani sa uni wo mbedi na ade a doctor fo ne nurse fo ye no entwa yie na ma me wonim obi a chese wakọ sa en social media se wakọ awo so na chese wenya ne ba minim nipa bebre obi wa ha owo a madam fo bi kra owo a onya ne ba no enti we kra kire se ade a omo ka no enya no kure wei enra asema me mete ye eni news a me hu ye no e kire se me madam fo no de no kra no enya no kure nti hu ya so be ye nhwemu kra fa hu e wo so ye nhwemu fa ho e was so ye nti aban no fa ne nice form nurse fo ne doctor fo ye kwakura no mu di atem ya nyimo ne yakwa no mu yayan omu nim se ye ni ho a omu ni ho ye ni ho omu ni ho enso yakwa omu tiantia omu ye te se dia ye nka nipa ho enso sa ye mai nyina ye wo a na mo ton wo mo na mo de ton sa ase ne ka ne ade sa ye ma na mo de ye won kra ade a nurse fo ne doctor fo no ye no entwa ye aban mia wani ase baby a wo do won be fa emra kwan so no bo modin ase wo do won be fa so na asomdwe mbra na ma me we de wakọ wo so pani ntie be bisa se wo bi kọ wo so na ne ba hire na ya wo hu ne ba no wo hu se me akola ne mu ni ana da bi o ana me che se obi wo ho no ma owo a okoko ma enti wo ba wani so betete wo no ni a kire wo se wo ba no wa nya no a che se wo hu ni mu se wo no ne da ho yi wa nya no wo hu no ebi kra ho a uti anya yi ani akofa obi fufuro ni fun ni ade abekire wo ba ne nie eja abodom a wawo no unim sede otie anasa wo ye kra wo kokoko ma no wa ehu sede akwala na tie ni akofa obi de ne ade abrew efun eda mo che ne akofa ne ade abrew so ba ne nie ne akọ ade ekoso ade ekoso doctor fo ne nurse fo ade ekoso ade ekoso enti aban bo modin ase asem we aba no odi ne nan be si fom no watu ase kra ye mpese ye beti biom Ghana ha
empese sa dia aba nei empese ye beti biom menti mame sesi ade de apemfo wo akwa awo so no efutuo ben na ode be mom apemfo wo kwa awo so no efutuo a mewa me de be mom say wo kona doctor ni ne say yese ya mia wani ase wo be yese se na be ya anase unyim a enura ye be ma wo hospital no bombo modi anom se na be ya wo kwa awo so na bibi ento Emma ebeba say ebia wakokoma ni afa oba efru me ye sure say ye ma wadro say num ana say de ebe kire say ye na wo ya me ye sure say wudru hospital ho no ma ahoden bia wa say wunya wo de be chima wo ba no wo de be chima wo ba ama watimi wani ada ho wo e wa say wani da ho no ma wu say wo ba nie bom say ma wo nro na say wuntimi no ma e ma wo body no ye weak ema wa nyinsen no so wo ya mre enti bibi kakra na wa bre na mom nura de be ma no utimi nom utimi ye active tem bia wo ye adwuma wo koba me ye sure say wo do hospital dem wa yankopon be boa wo ama wa chim awo afa wo afa wo ba ama se dia wani mpo enhu say e bia bibi say na ekọ no bone no wo be hunu mami ebe da wase na mi show ye tra enkomo no so nde me ti ya no me hu dwiri mi e bi se be din so obi be nyem aboso me nkro na obe wo na ne ba no wo ho na wo betimi aka se wawu na wo wawia no dia ko ye wadwa pade nti ye me wo fi se nipa de ye nton nipa enya ade ye ton nipa nti so obi awia no wakoton no dia na che se enwonwa nipa no kwa nyamesum eninimu se nyamesum o mu awutimi fo obi ba na nkoton no koton obi ba sai na wo de ofanya usika no so ni maame no so ebi kura na akole wo no ko ubie mu kwa utimi kwa awo so ko wo obi timi nua bi kwa awo so ko wo ye ene wa ye ba fa wo te hoele ma wo ba ko no ko wo ye na sa akola nu wia no a na se ni maame no de pe na wo pese wo nye ni wo gu no sukura na maame ade da wo say doctor fo midwife fo te say ye tuo mo ka wo mo dwumedie a wo mo din na te say ye nim say dwuma wo ye so mo nya ne so wo mo moa na te say obi yaro krampo no ba ya sabia wo mo moa no mo hwe obi nyem no obewo a wo mo nyina wo nti ade a ye tuo ho ka de ede na wo sa fa akola ne saka mo say me sa de ne ko diska de na be ko mama de ne ko mo ye sa ni man ye sika ni bre ni na ye sika ni bre eni pa pesika ntam obi pesese sia no wanya no ho enu nti na ema omo yesa se wani mmiri sika umfo obi ba na nkoton enti a doctor for ni nurse for ni midwife for no omo yesa ni na eye sika tam a be wiase ni pepre so pese o ye yie enti na oyesa enti so obi di ni nua bone kra no de ayeyi a emfa no ho onwe hu se ade ya mi ye be ha mi nua na se Kristo sumu wo mu na nyama nkonkon te mu a umfe ni penkoton na umfe nye yie the Bible cry say unya wiase ne me na ahwe wo kra fa so bie ni so mama hu ya se sem we ni se ni pa de akola ya won fofo de on te se brode ana se entos no de si do so aton na te se obi a ohia akoye jane abetobi wan mu ana enkola wo mo ton wan mu ton kola so bi ho no so pe bi onya ba ni se bi ja woni ba enti bi a no abehu doctor na so wa charge no wa ye ho adwuma nti onya na ode na brew e wo mu se wonya ono so ko tetem e so no me owu ba no so no ye den obedi ya wo ni so what ya say no owu ba no oni bi kura na oda gotem kura wa wo ne ba e ba de onya wo ne to wa na wa penasem onya wo no to oba wiase ana maame no wanya odo bi aye de ama no nti so owu a ene ya akwa na awo no ne ka se wawu a ebe ya wo ya nti se yehu ni fu ni ko so we ba no ni a so be ka se bia mewu bi no aye de owi mi ko sie no esense ebe ka se bia wawu ana wa ye se na so wahu no enti ni na aye bone na se fo no de o ma di bone on wadi de se sa ba no mu di akora ne ye teche o akora na nyi o akora ne ye se yo once a wawi ano no nko ade kwa ye bone na mama nti die na ofisa ban fanyi wo mu ban die o nya wo me grad en ka me think ye form nko life in prison ma ye nya wo kra because o ma ye bone sam ti nya de se obeja wo kra o no mu ni no mu
sɛne ɔmo yɛ no so akatua na ɔmo nya no nti apemfo so ɔmo kɔ awɔ so futo bɛn ɛna ɔmo ɔmo nyɛ careful ɔmo ba no o kɔ wo a baabi aba na du no yɛfo na du doctor na ehwɛ ɛbɛwo wobɛyɛ ne sɛ ni nyinaa mo ani na hɔ si yɛkasa wawu kora agye woba ne fu nkɔsie no yɛkasa woba no woanya no a gye woba ne fu wo ne ku monye moba ne fu na monkɔsie na mu sɛ woba no ɔno nie yɛde no ama no ano no wawu a nso wobɛka sɛ wowo yɛ na aba ne wuyɛ sensi yɛbɛka sɛ wawu na monkɔ fie na mo so masɔre na mokɔ fie ɛdeɛ ɛnyɛ adwuma